ye beda urade ase otumfo nwani ni hu ye hu papa Yes. Wi ase ko tse watch. Ade sana ade ache da krucham na watch ba bosom ba na afia ba. Ebeneza oguzu ye na dwuma. Ni nyina nso nyina na wonyini. Ene wotwa obi anso hye nso de ato nanim ti hye de oduru ho wase hu nso aho. Owe anu afro besen sa na tie. Enti na no pai. Ye bedi kan de asedama no. No do me pa cho asem am no kan ne no. Srawa tie ni ye papa. Bebre gugu asondam. O say akwa bi ko bi say Yesu question bi. Ure yam ke Luke 13:22 no. Question bi obi ko bi say Yesu. Yam fa no ndi kan. Luke 13 verses number 22. Epono tia no. Koi. Was na ordinam enkromu eni enkurase ere churchere. Yesu Kristo ba asase so no. Was no nam enkromu ni nkurase. Ana no kanyam sem na o kyerɛkyerɛ. Na onam so ere ko Jerusalem. Sabra ne Yesu dam kwam bi so ko Jerusalem. Na obi ebese ne se. Na obi dimrika eko ka kyerɛ Awurade se. Awurade. Wona obaji won kakra bi ana. O wa baji wam no omo ye kakra bi ana. Na oka kyerɛ won se. Tio. O papa no bisa question ba o. Etu omo abaji omo heaven no omo ye kakra bi ana. Na ansa Yesu di ma omo ane se. Mompere enhyene opono tia ne mo. Tio ansa ni. Presa opono tia no be hyembi. Na me se mo se. Na me ka kyerɛ mo se. Enipa pi ebe hwehwemu ahyene. Enipa bebre be paso mbe wura heaven ho. Nanso orintumi. Omo ntimi. Ani asem no. Oh, so say Woafr3 bebre na kakra bi no ayi wom. Obi akobi say Yesu Awurade won abaji om ye kakra bi ana. What's the point ya Yesu Kristo bo papa na ne say. Wo be kwa heaven dia pressure pontia tia no. Wo be wuram bi. If say nipa bebre be pressure om be wuram. Then so omo ntimi. Yeah. Many people they will try their best to enter the kingdom of heaven but they can't. What I say om be pressure om be wuram. It is so sorry aban sorry doors. Obi a pressure be kwa heaven. Naso bebre ba prenso omuntimi nguram ade no muntimi nguram ebisa Awurade won ade bi ode amanipa tie ne yeba o enti Isaiah ebeka sem 55:1 tie Isaiah 55 verses number 1 wasi onyankopon adom frɛ onyame odom ya dai frɛ onyame adom ane se obɛfrɛ wakoda sondam to frɛ onyame dom frɛ se Woafr3 nipa bebre gu asondam. Number some bisa won say o ka choosing ones no selected ones no are you among those people? O ka san grofo ne ho. O de tie. Wasi onyankopon dom frɛ. Onyankopon dom frɛ. Hu. Ento onyame na to huru no. Wasi hu. Mo asikom ade mu nyina. Wo asikom de wo no. Mommra ensuo ho. Bra nsuo ho. Na mo amu ni sika no. Wa uni sika no. Mommra emeto. Bra beto. Na uni sika be da wato de. Egeye. Wasi wa uni sika bra beto. Na munni. Na di. Mommra emeto ensa ene nufusuo. Bra beto ensa ne nufusuo. Enye sika ane ode to. Ensa ne nufusuo no waka no wasi nye sika ne ode to. Na eni buanso. Eni bo ni price. Yeah. Ko wasi na ade na mo kare sika agidie enya aduane. Ade no nipa kare sika de koto ade enya aduane. Ene mo bre so ade agidie emem. Wa ye djuma bra na de koto de wudi a o misgare achi wi asra. Wo nipa de sane ye djuma bre. Na du sika koto ade wudi a o men. Buntie biye. Wasi tie no. Na muni enepa. Na di nepa. Na sadiduane enya mo kra de. Na masadiduane mom nya o kra de. Na sadiduane be na be o kra de no. Sa sadiduane no ehunhum aduane ani Nyankopon asem. Ade na wudi abema o kra na nya depadie. Enti onua pawadi di amen. Na o kra nso kom de no. Anu o chose bra. No Nyankopon wa ebe ya de bia ya aduane papa bia o de bema o. Ti eni enti ofra wa. Sa aduane ni mu na o de be selected ones no. Ti eni pa. Enti me pa cho Proverbs 9:1 no. Solomon so be ka sem batie. Proverbs 9 verses number 1 was nyansa frɛ. Nyansa frɛ. Enti Nyankopon asem ni nyansa. Ade na frɛ nipa ba sondam. Enti Nyame afrɛ bebre. Nyansa frɛ. Wasi nyansa asini dan. Nyansa sini dan. Wasini na adum nson. Na nyansa dan no wasi no. Oso de 7 pillars. Ena si sa dan no. Wakum ni nyamoa. Anu okum ni nyamoa. Wafra ne nsa. Anu a mix wine ne nsa. No wasiesie ne pronso. Anu atopro no wasiesie pron kama. Asondam na me chew de yekwa ye o. Kwai. Wasi no wasiesie ne pronso. Osiesie ne pron. No wasoma ne maawa. Anu asoma ne maawa. Okotiemu kuro no sonson ya so. Oh, asankafo doso Ghana. Ena de obi abobop speakers. Yeah. Ukoto kuro bia mu market ohi o. Ubati Yesu din. Tie ne ye pa anu okase. Okotiemu kuro mu sonson ya so. Omo tetem okro mu sonson ya so se. Joye atetekwa emane. Wa wo ya tetekwa ne den. Mane ha no. Mane na bedi sa sra de duane no. Yeah. Wa wo ya tetekwa ne hwan.
Wow, yesi jawi, jayasra, jakrono, jarobre jage, masturbation, okro wafanichi, uyira wafanichi nyinse go, ashawa kro, o brabasa basano. Wasi jai. Yeah. Eti wasi wa yatete kwa no mane ha. Na di oni tire no. Wa oni tire no. Wase wo se. Mumbra emedi mediane ni. Bra medi aduane ni bi. Na monno mensa mafra no. Na banum wine no mix de Nyankopon nsa na wafra no bra banum bi. Munya atete kwa. Na jantete kwa asam no. Na munya nkwa. Na nya nkwa. Na monanti enhunumu kwan so. Na nanti hunumu kwan so. Yes. What is anuntitie afa na me ba kire wade o. Eti say wine na wafra no wa mix no. Enu ni asam na yekodi wa sondam. Yes. Tiani apa eto Nyankopon fra wo a adi yade ma wa sondam no ane na obehwa wa brabo no ne yaso no ya select di onipa wo yi wom no na be se me bisa sa wo ka wo mo yi wom no ho anasa wo kwasore keke ya fra wo keke aya nsuma wo ya mfa dwuma bia nsha wo nsanti wo do kokoso ana wo ya de opa wa sondam dia ene na me pa chaw awurade nso akoma mu no mie wani eto aye ore reference bi o Matthew 22 why ti obaka se bo Matthew 22 verses number 1. Wahine ba ayifushia. Koi, afa ayifushia. Asondam ni yakosha ayifro no. E wana party ni wono. Nyankopon asem de. Why na Nyame afra no? Enu ne ye kokodi, ni ya hwade ye be yama yen. Wase na Yesu akasa kire obebuom bi. Yes Kristo kasa kire obebuom se. Wosoro ahini ete se. Wosoro ahini ni te se. Wahine bi a wohia ayifro ema ne ba. Tio, ohim bi hia ayifro ma ne ma. Tio, enti asondam ayekọ no. Party na ya to no. Enyankopon asem no. Onyame edom fraw wasi hu wes kom de wa kom de bra sondam to fraw wadom fraw wa sondam o then da wo ben practical sa Nyankopon se yenye and obewu sa ya fraw kwa anase ya yiu ya salate wo sa besen kwa heaven ni bi tie wasi na osoro hini ete se osoro imam ni te se wahini bi a wohia ayefro ma ne ba ohim bi ohia ayefro ma ne ma na osman nko se ana osman nko se wonko fra wona wohia won emra ayefro na se monko fra mo ye hia mo no emra ayefro na se na wampese wo ba na bi no mpese mo ko nti ye ka Nyankopon asem a eyo obi se wonko ye ne se wonsan bi kwa sondam ye ne se wonsan wo se no mo mpese mo ba na bio osma enko foforo se ana osma enko foforo se monko kanche wona wohia won se monko kanche mo ye hia mo se hwe mesese maduane wakum na ntwie ene menyamwa wasiesie ade nyina enti momra ayefro na se na won de na sam krofo ne de wampa anya hwe omo ampa anya hwe nti Nyankopon asem ka obi mfa nso nya hwe oso mo amfa anya hwe na okokoi eno mo kokoi obi ko na fuom na obi su kodi ni dwa eno obi su ko ne market kodi ni dwa na wona aka no acheche ne nko no ebubo wadapa o chichiro mo nko no bo madapa kunkum na ohene no eteye no eto ohene teye no ne bu afuye na osman ne dom ema okukunkum awudifo no ana osman ne dom so nkokunkum awudifo no na wohye won kuro ana mo hye won kuro ana wose ne nko no se ana kacha ne nko no se wasiesie ayifushia no de ayifushia no de mato party ne de ya hyehyɛ ayifushia no de nanso wona wohia wo no mo ba party na se be hia wo no ensa won tio enipa bebre be kwa sondam obi be kwa obi nko ana mo kwa sondam bebre no so wose obi wa ba party na se be party na oba no saying ensa no obi wo asondam be heaven ensa no kwai wasiesie ayifushia no de nanso wona wohia wo enso mo ye hia no ansa wom enti monko atempon kwanta so na dodo ambehu am no momfra mra ayefro na se na enkwan efedi ko okwan so ana enkwan fredi ko okwan so ekobobo dodo ohunu won no ko dodo amuhu am na no nipa bone nipa bone ni papa nyina na didifo no ebehye ayifushia eno behye ayifushia sondam edam o ma se twom tietia ha o tio omkwaka nyamsam no o se nipa papa ni nipa bone na sa sondam aye wo no abone fo atrene fo tio na mpesa bisa so katrene fo no selected ones no ka ho na se ya fra wo keke uda so yedibo ye ni tia sondam uda so twempra uda so budidi uda so konkonsa twitwa nyonku nanti Kristo ni konkonsa ni uti asorifie ane tie ni yo tie wase na enkwan efedi ekokwan no so ekobobo dodo ohun wona no kobobo dodo ohun wona no nipa bone ni papa na dihwefo no ebehye ayifushia dan ana dihwefo no behye ayefro dan ma se twom
no hene no eba mu ebe hwe adidifo no eto hene ba mu be hwe omo adi antia didie na se ayefrohia no party na se no obehun onipa bi a wonhye afuhia atade ana obehun onipa bi a onhye afuhia atade no bi tie enti utia sonda mu abrabo be na abo ana sa unjisa utra mo na tu me pa choti enti na me pasa me sane apo na me man tronsem no wurawura mu na utia sesa utia sonda mu na te wakwade a ene you are wasting yourself because who nim say enkwaje bi wo ho who nim say heaven bi si ho who nim say dankwa bi wo ho wo ba yama wen mu nyina body a ene nkwa sonda mu krankaye me na da bia me kam so bregu pa de eya obregu ya tie wase no hene no eba mu be hwe adidifo no oyene ba mu be hwe adidifo no obehun onipa bi a wonhye afuhia obehun so onipa bi de ayefro tade no onhye bi kura wo ho ana wase no se ana obisa ne o ka kire ne se awe oba mu sen na oba mu sen ni oba sonda mu asan oba ahasan ugidi san eti awe wa wutiem awe ukwa sonda mu san ana ukọ ni keke yefra wo keke adwuma bi enu awo koye awe oba mu san ana wonhye afuhia atade ana afuhia atade wo de wonhye bi na otorimum eti nipa no torimum ana ohene no ase na somfo no se ana ohene kacha na somfo no se moncheche ne nan ane ne nsa emfa no enkoto no antwene achichiri sum no na monkoto no nkyere achichiri sum no ho na osu ane setwere wo ho na su ne setwere wo na wona wo fro de dos no wa ya fra no dos na so wona wayi wo no so mo yayi wo no de omo ye kakra bi ti ayo wa ya fra mo wa sonda mu dos enso sonda mi kasa me bobo dia yanko what does it ya fra bebre kakra bi ne yan yesu onwa abadwom ye kakra bi ana was a struggle to the narrow gate pressure of sample teten na ni papi ba person be wuram nanso omunya omuntimi obekwa nanso anwa untimi ngura heaven edim person bisa sam wafra bebre na kakra bi ne antia John 13:16 John 13 verses number 16 wase no kra mesemo se wase no kra ka kira me no se akwa ansini wura akwa bi ansini wura o na osomafo ansini de osoma no osomafo bi ansini de osoma no sebunim yenum na moya sewunim papa nyame asem no kwasondam na nim de aye na se wo ya enhira ni wo enyam nyina ho asem na mere enyam yenye wasondam nyina ho asem na urade ka meme de no no de minim wona mayi won onim won wa mai dai onim won wa wayi won onim won wa wayi won eti afraw ni yanyi wa obekwa de keke obedu kokoso obabo bra bi ape obetwempra kristoni obefa kurachi obefa irachi bedu kokoso bedu kwankwansa obe masturbate obe ye gay oba ya de opa bia no asa kwasore ene ne me kire se ye frao na mom ye pa de ye nyiw enti me kire yanhwa John 6 ose nyam nyina wasam na meka na me de minim wona mayi wom na ayo na kiresem na ba mu se e basa na babu na ba mu se de odi me pa no wa obidi me pa no wa ma unanti so tia Yesu akwasonde makodi communion na fe dia wa bra bonso mfra wuye ne me mfata uje ne me mfata puto santia sonde am dia Ewurade wo mo wadwen sakre ne me pesa wo ti asem yase na Ewurade de ka wo mo wayi wo no se de be ya obenya nkwa na yankwa so de keke en me pesa wo ya wo na hu de nyame aka John 6:67 John 6 verse 67 was the Petro Pamukan ana Yesu se dubi ne se Yesu Christ ka che dubi wo say Yesu Christ ba for 72 what does it na num asem no to sisters inti do make 12 sa na Sunday ye gumu bebre no wa beka beko ye yi wom no omo no so ye gwa Sunday bebre enti ebra sister no ko ye no ana Yesu Christ ka che dum ye no say monso mo pese mo ko bia na wo say Yesu no anya nipa dodo no hwehwe na sanka woni nipa 72 nam na mu sister jaya na ka 12 an ko nkrokrom ko be krokro 12 no be o ka chanza monso mo bedi wo mo chi ana Simon Petro bua no say ana Simon Peter ka say Ewurade wan chen ne be ko na wona oda kwanse wona okuta dan kwansam ya jiadi yehu sa woni nyankopon kronkron ni no Yesu bua say ana Yesu ka kire Peter say andame ene mayi mudumienu nyam na mayi mu na mu ba akọ yobonsa nyam na mayi mudumienu na mom no ajade na ayi mu na mom no mu ba akọ da so yobonsam Only Judas Iscariot. Simon ba. Ono obeyi mi ama. Enso yedumienu ba ko. Na je se dumienu no krampo a mo aka no.
ba ko sa wo mo wanye enti no say asem no frɛ apapa fo ne abode fo no frɛ na ya papa wo call heaven straight ɛna ya de bon ye ni so a wa frɛ wo etu nso betia asem no yie what I say na why practicals no do aka omo wayi wom no ho what I say no wa frɛ bebre kakra bi ne yayi wom na mbisa sa wo temeni wo ye so sa wo kan selected ones no ana say ya frɛ wo keke ɛna tia so no fie di kokoso ya de opɛ ɛna sɛ sa na tie dia me nkyerɛ wade kakra bi o matu 24:23 me ba cha Matthew chapter 24 verse 23 verses number 23 wasi onipa ba ne ba I don't know say obi kase hwe enti sabre wo ahutie mo obi kase hwe Kristo no wa ha osofu bi se tokro mu a wo ye wonders a anaso o ha munyini hwe no anya ni o na Kristo fo atrofo ani adifo atrofo bebre ba sore obaye nsanchane akese ne won ba be nsanchane akese ne nwade na se betumi a anka obadada wona wayi wonu mpo mo ayi mu no mpo mo ayi mu no nso mo ntie o omu baba dada mo yayi mu no tie aha no that's a selected ones no problem yes selected ones no omu baba dada mo yayi mu no that's a unhwe mu a miracles no a sofu no bi ye adifo atofo no bi ye ehunahuna nkrofo no agidi for believers no mo yayi mu no omu de miracle no baba dada mo so aka ho wa ya tia so no ma ka so ya sofu kra do onyansa nkyerani. What I said, you suffered on your miracle. Maravo, and your miracle not go heaven. John 10:40. Obakasemwa, John 10:40. John chapter 10, verses number 40. No. John 10:40. Was na osimuko Jordan eja eno ho abio. Was it yes osimuko Jordan no ho abio? Awo fa akwa Yohane ebo asukane. Ba bia Yohane bo asukane no. Na okotena ho. Ana Yesu kwatena ho. Na nipa pi eba ne nche. Nipa pi ba Yesu nche. No kan se. Ana o kan se. Yohane anyon sanchani bi de. Yohane wanyan sanchani bi de. Na enoma Yohane eka we hu nyina no. Enso nyema Yohane kafa Yesu hu nyina no. Eno kure. Na nipa pi agi ni. Nipa pi gididi. What I say enti nyembira ke na do go have you. Yohane amayan sanchani. But en some kafa Yesu hu nyina no kure. Enti selected ones no. Osofo no de nkyerɛkyerɛ pa be ma wo. Believe the good teachings. Bible believing teaching church. Trenumu. Enu na brade di yinima. What I say now wasem ngan mo ya yimu no mpo. Ebetumi a. Ankoba dada wona wayi wonu. O baba dada mo ya yimu no mpo. Hwe. Makama kyerɛ mo dada. So for Obugyei ma be ka kyerɛ wo dada o. Eni so ka kyerɛ mo sɛ. Eni sabro bi ka kyerɛ wo sɛ. Hwe. O wosɛ so a. Yes Kristo so for bi wosɛ so ha. Monkɔ. Enkɔ. Hwe. O PM consultation room. Anyi ni. Na sɛde anyinam pai fra. Sɛde anyinam pai fra proya. Na hyerɛn kwatɔ ya no. Sɛde onipa ba ne ba. Sa no nipa ba ne bɛbɛ ya no no. What I say edi me pasam je twa no obi ana ada. Mo yayi mu no selected ones no mo so fukuta the 10 commandments wo kyerɛkyerɛ no kura kwan no pato tie no kura na boso bra na yenye yayi ya no selected ones no ɛna ɛkɔ heaven enye nipa dodo na awurade hwehwɛ Woafr3 bebre na kakra bi no ayi until verse 31 no obeka sem wasi no basma na bofo Yesu Kristo ba basma na bofo ama wade totorobento anene so wamre totorobento anene so na eba no obobo wona wayi wo no o baba bobo wo mo a wayi wo mo na no wo mo wayi wo mo no obobo wo mo ano afri biasim frama na anum afro so ano akopon ano what is the rapture ne be fa Nyame ma atenefo selected ones no ene afo ma free osrum frama na anum ama yakwa himam ho na pese bisa se wo utiamene ana no pai utiamene pacho wo selected ones no ho ana se wo kan wo mo ayafra mo kaka no ho uni na mu sa ana jesa uni na mu ana de opa na wo ye ana du kokoso awurade mfa ne sankan o ma wonte ase o mo ahobrase se de asemi betina fa no mum awurawura nkotodwom na otumi de anante ti 24:20 Matthew no a ti Matthew 24:20 awuyehi akese no wasena mo mpaye wasema no ya mo mpaye na modwane no ama awobre hwe na temuda na ama awobra na ahomeda eno na awuyehi akese free wiase mfiti ase wase temuda na eba na awuyehi akese free wiase mfiti ase edi besi nda no ebi ma sa da otiete yen ya temuda na eba na ano ohye eja asofi wom on de si Sodom and Gomorrah no wa triple no wa jase eno de eba tie wasana na awuyehi akese free wiase mfiti ase aya awuyehi akese free se wiase mfiti ase ba ya no edi besi nda no ebi ma da na so ebi ma da ena we ba so ebi ma da ene na eba no na so wantwa na no so a Yesu se so wantwa na no so a ankori nya onya honam bia so nye no na so wona wayi wo no won wayi wo mu nti obetwa na no so selected ones nti o tiatemu da date no kra se de Yesu aka no
ya nyo ye betwanya be che ento se no de obuni se wa no wo se wo twa so wo mu a yayi wo mu nti selected ones nti gozo enti no trini ni timi wu ntam no so nyame hwa boni bia obro nsama hye de bo trini na anim a na be ha no a nyame se besen kokko home what just say no waje what just say enti wo se bo mu yayi wo mu nti o twa na no so wo mu yayi wo mu nti o twa na no so enti na je so hwe mu a enipa na urade second one hwe ya obronsam betete nkrofo no obronsam de ha be gu nkrofo no so miracle fon be da omo yayi wom no ene sa na tie urade se o omo am second mu ya manhwa abebo me heaven no so mesese ne shansha de ma manhwa na sa me ma ne nkobi dia obronsam be ha mo dia ene atemu da na no metwa so mekontam makoje me ma odofo wutem bisa se sabre wo hwa wonu ukru tesan wonu yire tesan papa obana nete no aye no ho ade o kristo ni na wo kwasori wo kwasori pa wonya oyire ho ade wonya oyire ho ade wo da so tia so ndam maame yanya ho ade wo so tia ware yase ene me ka che mo ate se bumi ya hwe ho ye o na atemu da no ba sadu owuo ye na adwuma na ehu enti atemu da so ba enti me pesa mbisa se yayi wa na se ye fra wo keke yayi ana se ye fra wo keke ene sa na che da John Romans 8:28 no ene na me ka se jama so ekotu ye no fabra Romans 8:28 Nyankopon agina tuo mu ahotoso Nyame agina tuo mu ahotoso yenim se wona odo Nyankopon no yenim se wo odo Nyankopon no ade nyina edi bua won na wiyo mu ye wona wonam ne tirimu poso afre won no wo awurade nam ne tirimu poso afre no o boni tirim no de frɛ no afre wa hwɛ so be yi a eti Judas cannot cry ya frɛ no wo se esanko Judas nya osom no mu kyefa bi ena Judas de ya frɛ no no agya wanti bi ansakra ena je so no last week akote ahoma hye ne mene etu asem nka nkyerɛ wo se yenim se wona odo Nyankopon no ade nyina di bua wom na wiyo mu ye wona wonam ne tirimu poso afre won wonam ne tirimu poso afre wom na wona ohuru won sie ye no wo sie ye no wayi won ato hɔ nso ena oyi wo to tetete wo sie ena oyi wo to hɔ se won se ne ba ne suban oyi wo to hɔ de a o ba be se ne ba ne de Yesu su ene ne ba no o pesa ko heaven ya yeyi wa wo yeyi wo no o be se Yesu suban no aye animonyam pii mu abakan na so akoye animonyam pii mu abakan na wona oyi won to hɔ no wo yi wo to hɔ no wafrɛ won so ofrɛ eno be yi wo to hɔ na wona wafrɛ won no na wo ofrɛ wo no wobu won bem nso wo ofrɛ na wo yi wa na wobu bem wa brabom na wona obu won bem no na wo obu bem no wahye animonyam na wakɔhye animonyam ɛwɔ heaven hɔ enti ne yeyi nipa no a yeyi wa animonyam hye bi awurade de be hyew enti na meka sɛ mentra so ndam kɛkɛ hwɛ nyuma wo ye hwɛ wo de hwɛ John 15:16 no bo say John 15:16 asem bo John 15:16 was enyamu nyina anem say enyamu na mayi me Yesu se nyaw na wayi no na me ene mayi ono na oyi wo enti wa yayi wo no ntitie o wo se nyaw na wayi no Yesu se wofra wo no ono na wayi so ye heaven ba enyamu ene mayi me enyaw na wayi no na me ene mayi ono na wayi na me de mu asi wo se enti oyi wo na ode si wo se ko na koso aba na mo aba na atena na wa ba na tibi ayde atena ho na bibia be se na gya ni dim no ode ama ho wata tenti wa yayi wo no so wo aba bia sa wo so enya sa wo kwa so ndam na to sa o unsu mayemfa unwa dansidie emfa nsakra na twe dom ni bi ma Kristo wata tenti yayi wa mo abrabom mfata yayi wa mo na mo tutu onwe peye yayi wa ma obi bia wo ya no hu se obi obehunu Yesu su no atiw mu Yesu su ba ne tiw mu wata tenti selected ones o wanu monyam hye bia ode be hye enti wayi wo dia ene na wo wanu monyam hye nu enti asem nka ncha se wo be gina ye nko ade a ene na wo yayi wo no ese wo hunu se onso wo ka ahini ani ma no ho First Thessalonians 5:6 First Thessalonians 5:6 was mon wen enti mo ma ye na se wona aka no enti sabra Christopher yayi wo dia men na se mo aka no na mu ma ye ni na ho na mo yo Kristo na mo ani na ho every say wona wadan eda anajo wo mo eda no anajo no bi eda o na wona oburu anajo wo mo oburu nsa no eba anajo 7 6 o'clock 7 e ko no de ya hwekurom wo mo oburu na anajo no mburu
na ye na ya de chiadie yi a Christopher papa na ya de chiadie yi moma ye ni na ho na ye nse gidie ani odon katabo ani nkwaje ni da so se da de che ebisi onyankopɔ anyen amabufuo onyame wanyen amma se wo yiyen na ne bo asafu yen wanyen amabufuo nemo oyiyen se yen awurade yesu nti yemanya nkwaje wacha se wo yiyen selected ones wo choose Woafr3 wo you sabra na benya nkwaje heavens wo dwan shan na umpe we na apede ai eno Kristo ni party Sunday ebudidi Kristo ni aloto adi shame Kristo ni aloto ko try na anye ye hwe baby wakwakodu wonso bedi nanum dwadada wo ama ko try wani wonso ntimi nka ntro biada ana sha wo mfe usika ikwa ka de koto obi ka se ubecha loto de nkawe nam ka koto chiba bibi kura twifa wanum a ka wa moja no nanen kakra na wa hwe baby a woni nam asabona again Christian hwe na montuto uwia ho kobosom kakra no abanyame mu kakra ukobo dwaman kakra nyame mu kakra ahyewo kakra nyame mu kakra toto kakra nyame mu kakra konkonsa kakra nyame mu kakra na ntitwitwa kakra nyinsa yi go baako no asa wanum nyina wo ya sori koni ye freo ye nyiu ye yiwanka yesusu ne ba no ebetra mu wacha se etime pasa me ma wo te ase se nyankopon asem waka na chinye bia nya de enim eti repeat Luke 13:22 no afa kosi ase na fe yemko Luke 13:22 wasi aponotiatia no ko wasi na odinam enkromu ani nkurase ere chechire wati na Yesu Kristo ni nam nkromu nkurase chechire na me ko tu me sa repeat na onam so eko Jerusalem na Yesu ko Jerusalem na obi ese ne se na obi ka chana se awurade wona obaji won ye kakra bia won abaji o ma heaven ye ketwa bia na okachira won ana Yesu ka chira mo se mompere enhyene opro wo dia mompere se point yo boy na me mompere sa mawura pontetia no na me se mo se na me ka chira mo se enipa pi behwehwemu ahye enipa bebre behwehwemu so mbewura heaven na omo ntimi ko na efri ebre efi wa ne be sori atopru aha efri bre efi wura ne be sori oba to heaven gate mu se twetwere no ana mo be frasi agina chire afọ obi be ka heaven gate na chi mabo epru no na be ponu bang se owura hiniyan wate no be bua mo se papa Yesu hinme ne Yesu be ka kira wo se mo de minim be bia mo fi ana mo be frasi akase afọ wo be frasi akase awurade me ba Sunday mo bi me be didi bi se party na to ya na awurade me didi bi me didi wo wanim me di communion wo wanim ya no mo wanim wa cheche wo ye montene so pen asofo Obugyei kanyam se ma metibi asofo no bebre preach wo radio so metibi ya cheche mountain so pen na obeka se na Yesu beka kira wo se mo de minim ba bia mo firi me so nko mo ye de antin na to aso ehwa na mo besu atwade mo se afa nipa gira having gate na ti ubetu ubetwira wo se sebuhu Abraham afa ubeka having so shan yo yes I wish mo ahwehwe ni nyina ni nyina glasses edu nya bontin no anko bia hu wo inside no yes it was so say Abraham and Isaac and Jacob and adifo ni nyina wonyame ahini anum na wo de ya pam Woafr3 yes ya pam Woafr3 it Matthew 11:12 Matthew chapter 11 verse number 12 wasi efiri osuboni Yohane breso enti efiri osuboni Yohane breso adi besi ne wo ye osoro ahini ho ade ani breso osoro ahini no bekọ bia ye ho ade benso ani breso na wada wani abre no wafa no aniade na fa no aniade nso wa ko wuram wa ja se enti me pa chaw asemi enta mu sa subura wate enka ka wate en shaudi wate en shawma na awurade na nkasa ho kronkron bedi mu aw so do akoma gi asemi na do adwen fa asemi na do nipadua di asem no so a me se bebo kwampa to anim asemi no nante emo ho ban na awurade anmonyam emo chidom wo yen awurade Yesu Kristo dim enanopai ka amekase babia obi God bless you amen